You are running also party. Some power after school. And then you do you have us. Mr. Emma brother, come on, my brother. Set you shiny here. Emma friend Alpha. Every year, every minute. There's you know, never. Samama, you to Emma brother.
Yɛwura hu sɛ ɔntɛntɛ ɔde pa man na aba apɛtɛ ɔmpa ɛtɛ ɔde pa man hyɛ ɛnɛ yɛwura ntam ɛtɔ na n'abɛ celebration yɛsɛ ɔbɛ sɛ yɛwura ntam ɛde ɛsuae n'akɔsa pa man aka sɛ ɛde ne yaa agye bi wɔn yɛ pa man ne nyaa ne wura kama amanfo aso ate wɔn ba ahomoni yɛ de ɛhyɛ pa man yɛ bɛ yɛwura na sɛ hɔ asɛm hia no paa na nkɔtena kwaman ɛmɛ etu fa so sɛ kwaman nsɛm bebree wɔ hɔnom a ntwa yɛ wura eti nsɛm bebree wɔ ba yɛbɛ na kwaman yɛ bia eti wɔn kɔ no hwɛ asɛm bi a wotumi ka na kɔ wura yɛdo hyɛ wɔn nsa na akɔrɔ so yie kwaman wɔn na ne bia yɛwura ɛsɛn ama ama ɔsɔre bia wɔn nyɛ asɛ busuafo sɛ otu akyi bɛ nyinaa so na wɔn nyinaa bɛyɛ baako wɔn nyɛ abotire na biribiara a atoto baabi a ɔbisa nyɛ apɛtɛ bisa a wɔn akyerɛ akyerɛ brɛwo ase ɛna mo nyanya nka mo na wɔn ankasa fa wo nim kyerɛ so a wɔde bɛboa ma nnɛ mo bi keka sɛ kaka mo tutu bi mu asom a bɛyɛ mu ada ha sɛ wodi a wɔn ana akɔsi mu a mbɛyi na ana ho nyinaa atɔ mo gya sɛdeɛ nana kɔntie ɛka yɛ wɔ se bɛyie efi asɛm kyerɛ akɔntie nti wo ba no yɛ sɛ asɛm biara na wɔde kɔto paaman ɛna afɔ nso biribi a bɛsi biara no wɔbɛnya asɔ bɛgyina ma wura so ate na nkyɛn mu wɔ a akyerɛ wo paman ewura adaroma wɔn ɛkɛseɛ hwɛma kɔn faso nfusu wɔn ɔda wɔn ho sɛ ɔba pɛ yi abusuafoɔ ɛna abusuafoɔ yi ne naba ɔda wɔn amane kwan no si bi kyerɛ wɔn. Yɛrɛ ahyɛn aka ìkàfọ́ bɛka sɛ yɛsɛ ìgbàma abante awoa kaka mɛka kyerɛ wo sɛ ɛyɛ adwuma kɛseɛ paa ɛnyɛ adwuma ketewa ɛyɛ adwuma kɛseɛ sɛ yɛ anyam hye wɔn abusuafo mu du akyi ɔwɔ no du akyi paa abɛtɔ mu de mo fa no ka yi tia ɛnyɛ wadwene sɛ bi a wɔba abofo bia ɛna akɔkɛn die so ɛnsɛ bebree wɔ asɛm biara wɔbɛkye ne bia ɛfɛ nka no ɛkɛn die so deɛ sɛdeɛ ɛtu sɛ bɛsɛ ne bɛ mɛnti deɛ ɛtɔma na ne yɛba so no sɛdeɛ wɔnyɛ ayi a wɔnyɛ ɛdi ɔtete nipa anaasɛ bi saa yɛba de nna na wɔ ha sɛ asɛm bi kyi so ba sɛ wontumi ɛhu ayɛ a ayi nanam wɔ ha na de ato ma ni ma wo kan fa so a ɔbɛboa wo kakra a mo mɛka kyerɛ wo yɛsɛ yɛba mfa ne gya no bɛrɛ na ahyɛ ano madam mɛyɛ wɔ tie na ndua yi na foto yɛ dama no na odi ka bɛnɛfɔkɔ ne serio sia fo bɛni serio odi ka bɛka ɔtena akonnwa so ɔse nkonnwa bi ɛda hɔ biara bɛhwɛ ne mɛsi na na madam afọ ofusu awọ na bo nkun yi na se pa medi ko to se bi du to be man aro ma boa biama ya la pa pa e na ku se ko de bi ko bo bo le na ka se bi se ne mu o da to ka ma pa ni o se pa ni na don ti nu na ye boa ka ma be ni fo na ye ni de du be ni yɛsɛ yɛwura ɔma kan ɔma sɛ ɔgya so na hwɛ hu sɛ paman ɛyɛ bɛrima dɔnkum no ba wonya kɔ ɛwura bɛyɛ mu ɔhwɛ nyɛ famili afɔ sɛ tukuri yɛ wɔn mpanyinfo bebree wɔ bɛrima mpanyinfo bebree wɔ nana nkɔbea wɔ hɔ nana adɔnten yie nana sanahene yie ɛkɔntuo kora kɔ ɔfɛ wɔn ne aba ahɔ kan wɔ hɔ tuba madi ɛyɛ kɛse a ɛsɛ ɛyɛ kɛnyɛ ase atama ɛsɛ pa tó ba do ahwɛ yi ɛfɔ mu nyinaa mu ebi tí o so asɔrɔ kɛse o fɛ yɛ nyɛ asɔrɔ akɔkɔ fo nyinaa wɔ hɔ a ɛdi bɛ ne pɛ hɛw ebi dɛ ɛsɛ so atum wɔn mu nyinaa wɔn nso ɔkara mu na wɔn sɛ ɔtum wura mu yi na ewura mu nyinaa yɛ buwa ne esi so ama yɛ kɔ kɛse paa yi bi da yɛ kɔkɔ akyi ɛkasɛ weekend ɛti kɔ ama akonnwa kɛse yɛ nso bɛyɛ wɔ de ní ọdún kìí sí à ní ẹnu wa yìí náà ẹni paasi ẹ sùn wọn ní ká ẹ fún yìí àti àwọn ìlú ẹ̀kọ́ pàkẹ́ gbogbo bí ẹ̀wọ̀n jẹ́ ọdún yàtọ̀
na na ko chi na to fa ngini ya wo na ndio ba se so kan ko chi no bi ma kan se se bi mo na me ma fa de na po to ko na un kan kwa di ti ba ni na mo tu ma ka ma ki tu de e wo bi ko bi mo se ka ma ye ti tu yo mo do di ko mo se ya ni ka de ke sa so e de da di se be mo tu na wa sa so ye ne sa so fa do mo e ko kan ha ye ni na ye flo si so mo se ni ma kan na de mo da ma ta ma ni di so ewo isi ansa na yɛba ha nti na ne yɛnka dodo biara kaka kraa bi na akyerɛ wo na ɛdi kan ɛna no bi ka adwama ho asɛm adwama yɛ adeɛ a ɛyɛ woplo ano kɔka sɛ pɛ na asɛm kɛseɛ na wakɔpɛ gya ada dibɛyie paa wɔ saa adwama no ho ɛdi nkan ɛtɔ so mmienu nso so no kuro no a sɛ wobɛ bi so no sɛdeɛ dɔntɔ ɛyɛ kuro no ayɛ kɛse akapaafo wo yɛne a yɛntamena wo nti ne nyinaa ne sɛ wobɛdan bɔɔda yɛpiapia yɛbinom a ne yɛbɛto agu so ɛna ɛfiara nso a wɔba yɛwɔ adeɛ bi wɔ afrɛ no baayɛ mana yɛmfia no awura ne yɛnyi ne kwa nti hwɛyie anomom ɛtɔ so bio sɛ wɔba woka bi agu dibɛyie nnipa no bɛbrɛ mu yɛdeɛ na bɛka gu a yɛdeɛ sɛ wobɛkyerɛ bɛbrɛ mu ɛbɛni ɛbɛdaadana wo afei yɛmsɛ woka bi agu na wɔbɛdi akyi afei na wɔkɔtokotie na deɛ hyɛ ameyɛ dibɛyie paa hwɛdɔm a seesei na yɛdi wakyiri ɔmo a ɛnɛ wonti na obiara wɔ ha na yesu baeɛ no sɛnea nan bidi kaka ni umma yin husana no umma na sai crucify kifeyi ne ipan be yi pa ko ele mo brasie eni ipan efantra ho bema panorama big trick ka do ya panorama insaya na rescue ya man yo bema chama yes sir panorama na insaya maslebi ama adanti a ɔwɔ na ansa a maslebi ama no ɛtutuo no bi pɛ sa na maslebi ama adanti a wɔba kakra ne ɛtutuo a ɛwɔ a yɛde ma wɔn sɛ na wotu baabi a wɔn sɛ akonnwa na ɔba mmɛgye bɛpɛ ɛna ɔbaa panyin ne abusua panyin ne abusua no ɛhu sɛ wofata sɛ yɛde akonnwa no ma ɔmo ne abusua na ahyia enti sɛ ɔmodwene wɔn ho atwempa ɛde akonnwa no ɛbɛsrɛ ama yɛde ama wo mesrɛ wo abusua panyin ɔbaa panyin yɛsrɛ bi ma no bɛtena so a nkɔyɛ ɔmo so ahantan ɛna mɛde awie na sɛbe abarewa ɔbaa panyin ebi tɔ fam akoma ne bi ebi tɔ fam akoma abusua panyin ɛso abusua so a na abusua no bi so na nea ɔba nkɔ yie wɔ fie no wobɛhwɛ sɛ ɔbɛtoto ama no akɔ yie bɛrima wada wo ne mu ɛsrɛ bi ma no kwae na ho si nkyerɛ yɛnkɔ yewura akyea me kakra a mɛka yi aberante a wɔba ho sɛ kuro no yewura ana yɛ ne dea ana ɔde ɛhyɛ wo nsa sɛ kɛso kwaaman ne sei ɛkyena sei kwaaman ɛhɔ nno sɛbi ɛnyɛ wo nkwa na sɛbi yɛde wobɛgyina ne mu ha sɛ yɛsrɛ bi ma wɔ ade yɛyie na abusua no mu mpanimfoɔ ɛhu sɛ wo na wobɛtumi ayɛ dɛn aboa ma yɛwura nyɛ n'asomdwie enti kakra a meka kyerɛ ne sɛ sɛdeɛ abusua no anya wo gyidie no yɛwura nyɛ nnua fita enti woba no hwɛ ana woamfa ne ho amɛkam ama abusuafoɔ no ɛnsa ɛnsi fam ɛyɛ kɔkɔɔ a yɛwura to anɔpɛ nko anɔpɛ ɛyɛ kɔkɔɔ a yɛwura mu sɛ ɛyɛ kɔkɔɔ ɛyɛ fufuo a
ma yɛ wura hu sɛ ɛyɛ fufuo na mpanyinfo a kaa wɔ akyi no fɛɛ ne deɛ ma wɔn na ne wɔn ne titie mu nkɔmɔ na deɛ wonim no wɔn nkyerɛ wo na nhyɛ kwaama yɛ nimonyɛ na bi nka firedi a ɛda yɛ wura hu sɛ ampa kwaama yɛ abusua no yi ne maa no ɛmaa me a mede ne yɛsrɛ maa no obɛgye akonnwa no sɛ mempra aduasa meda a na mada meni kasa bebree ɛka asopa ɛnkyɛ asɛm tintie awurada na bɛsrɛ ne sɛ nadaaro bɛburu ɔma ama no si bi ɔsɛ bi nkyerɛ kɔtitiri Sọ́dọ̀ ìṣayá àyè sẹ́ ìwé ẹ̀sẹ̀ ọmọ pàdé wọn sí ìpínlẹ̀. Abirante awọ́wà kwamai kuro no ẹ̀bùsàpẹ́ni ní ọba pẹ́ni ní ẹ̀dẹ́ ọba. Ọba náà ọ̀sọ́ ọ̀fẹ́ ọ̀hún. Ìdí ẹ̀bẹ̀ tó fún bí a ọ̀sọ́ ọba ọ̀hún. Ẹ̀tọ́ sí bí kwamai kuro ní ewúrẹ́ àlẹ́ níbi sísọ. Ẹ̀kọ́ mímọ́ ọ̀bẹ ti sẹ́ ewúrẹ́ àdúrà sísọ ní ìyẹn kwamai yẹ ọjà kwamai yẹ ọjà. Ọ̀dẹ̀ máa sọ pé ọba náà. Ẹ̀bẹ̀rẹ̀ sọ sẹ́ bíbí sí wa wọ́n bẹ ewúrẹ́ àmàlẹ́. Wọ́n yẹ wọ́n tẹ̀sùn fún ọ̀nà ọ̀pọ̀lọ̀. Ẹ̀tọ́ sí bí kwamama nyinaa no mo papa ho ne internet. Na yɛ asɛ wɔ kwama bia no ɔnhwɛ sɛ obetumi ayɛ. Sɛ wo bra wo asɛm apa man na kwamama so bɔ ama ne wɔpɛ sɛ ɔyɛ bia ɔnsaka. Eti bra wo ho ase ɛfa ma apa man. Ɛka sɛ busua no nkɔ na bɛbrɛ no ho ase. Kwamama yi nyinaa ɛyɛ wɔ dia. Abe wa ba abusua no sɛ ɛnka edu wɔ mu na nya bra busua ni nyinaa de tu ɔmo ho. Ɛka sɛ wo yɛ mefa no deɛ ɔka ɛni. Ka busua ni nyinaa bom. From when you learn talent, then you make your person who you know. Any amount, I can't, there's a kind of papa knows the detail. Just say, you're a shadow. I can't know that's supposed to be accurate. In China, yes, we are my branch and the neighbor. Second, I'm not getting cancer. The Tia Yoga town and the Tukuma. Say, oh, I'm so bad. Sisi ɛkyɛ yɛwura otumfoɔ santene tamtɔfo yɛwura se ne nua panyin tamatɔfo wɔ deɛ wɔne asɛm bi aka tɔ ne kɔtɔ bi nti kɔnkɔ paaman no yɛwura ne na yɛsra bɔ ne paaman hyɛ wo nsa sɛ wotete yɛwura tamatɔfo pɛ de woyɛ bia sɛ wogyae wonnim na wode wo nsa kɔkaa ne korɔ pɛ ama ne nya na wɔyɛ wonya sɛde woba no menim sɛdeɛ wosi teɛ ɛbɛyɛ na wo sɔfo ɛbɛyɛ akra a wabɛyɛ wo lɔya ɛne yɛwura bɛhwɛ ɛbɛka mmara akunya no ayi di no yɛ do ɔtɔ ne kɔ yɛ ne yɛwura yɛ ti fi ha Naga so ɔdɔ asɛm no pɛ sɛ ɔpɛsɛ wo sɛ ma wɔn yɛwura bɛka mmara ha deɛ wɔne yɛwura ahyɛ abofoɔ wɔayɛ eti de bɛ ka kyerɛ wɔn sɛ yɛsra ma wɔn yɛsrɛ yɛ papa so na ama wɔn ɛbuo yɛ ne deɛ ma sɛ bi n'akyɛ no na hɛ sɛ kwama na yɛde hyɛ wɔn nsa no nkoti nipa no bi ano akyi akodi wɔn akyi ɛkɔyɛ deɛ sɛ sɛ wɔyɛ deɛ wɔyɛ edu baabi a saa de waba wo wokɔra na afei ne yɛ kaa sɛ foforɔ na akyɛ me kaa sɛ kyerɛ koraa wokɔra na so kaa sɛ foforɔ ɛfa saa a ɛnyɛ ade a wobɛtumi atena fie a ɛfie a baayɛ na wɔ fie ano no nti na yɛsrɛ bi ama wo wo dɔm so adu akyi ɛbɛyɛ kakra woba obi yɛ ma obie ne obi du akyi ɛyɛ saa ne teɛ na ɔso kyerɛ sɛ wɔbɛgya wo hɛ sɛ wɔbɛka abusua nyinaa bo ɛbuo ne ɛne bia bɛma wo maame ɛne abusuapanyin yɛwura abaman wɔ mpanyinfo bebree wɔ hɔ ɛsɛ wo nyinaa bɛyɛ baako na mɔboa ma kwaman apagya ne ba saa ɛnimonyam no ba a wɔ so ebi bɛka yɛwura anaroma wakwan no si bi to sɛ dɛm dɛm kɔseɛ Patrol, the like a channel, like a chair, in ya, and opposite. And it's a Luciana Dawson. Okay, we said, I came. That was a 14 year. Yes, a walk and a deep appreciating. Also, now, Luciana came home after now, we know, said, if you pass, it will move to that each. Let's say, power by when we look up for. And look at cats and couple who yet appreciating. Papa, my, like I said, will be said where is it and look when it near me. And then we create into the truth. Yana, something, let me mind, I can say, what is your one? I didn't say I can say, she said, we don't make Yamami and some to one among. One cassa solid, the 2 1 among.
na bibi ni a ɔbɔ sɛbi ɔpɛ kɔ so ama yɛ ne sɛ kɔyɛ fa ɔpɛ yɛ nneɛma a ɛsɛ fata sɛ ɔpɛ ɔpɛ na ebom adeɛ bi ɛsɛ ne bɛn o ne mpanyinfoɔ ni hɔ a kɛse mi hwɛ hwɛ ha yi mani sɛ abusuapɛ yi ni hɔ ɔbaa pɛ ni ma ɔbɛka no mi hwɛ yɛ ɛsɛ ɔsɔre gyina na ɔsɔre ɛtutu ɛnneɛ yi kwamama nyinaa dɔn wɔn ta wɔkyi nipa pɛmpɛm aba bi ta ne sɛ wɔn ɔfɛ ti na sɛ sɛbi ka wɔn ha esi hɔ ɛna wɔn bɛba fo so bɛ ti wɔ akyi yɛn ho wɔn mu ade pɛɛ wɔ wɔn mu eti kwamama asɔrɔ ɛnɛ obi edi wɔ akyi ɔdo baa yɛ ɛti mi srɛ nana bɛrima sɛ ɔma no kwan wɔn si ne akyi. Atara mwadaro, atara kuja isle mwake. Yura ni dedala siye. Sana se yura bayi ni kunya ntodono faya. Amanya paswa paswa yura siye. Sebi bro ya ewawa. Ibine kwa wai. Yura daroba ebra kwa ma kunya ko wi. Sebi ya te tibia wo. Ɛkwan a abusua nyinaa fa so a sɛdeɛ ɔmo yi aberante yi a wɔwɔ yi ne nyinaa yɛ yura ɛpaipa nti na abusua no nyinaa de ɔdɔ de koro yɛ ɛyi aberanteɛ yɛ akusi sɛ ɔmra no gyina wamaman nyinaa ne na gya yɛne hyiri bi ma no a yura ɛfa tumi ne hyɛ ne nsa yura ne ampadaa ɛsɛ nkwa ne ahoɔden nyansa ne nimdeɛ sɛdeɛ daa ne da wɔkonya asɛm no ɔfa so na sɛ biribi wototoɔ no saa na ɛbɛkɔ so ne aserɛ wo sɛ nyame ɔma no ɛboro so aberantɛ na ɔsi kakra na yɛsrɛ na bɛto wofo sɛ biribi sɛ deɛ so dodoɔ no a mpɛnifoɔ dodoɔ no a ne mu nim sɛ sɛbe nana kɔ ama nifoɔ wɔnyɛ dɛ bi kɔ wasom no akyɛ yɛ no a ɛba kɔ ama yi sɛdeɛ wahobraseɛ ɛsitie ɛno na ɛnam so a abusua no nyinaa ka bɔ mu no ɔmo hwɛɛ so ayɛ ɔmo yi wayɛ yɛne serɛ wo ne sɛ sɛ biburu ɛma tumi no yɛsi wurama akɔne tumi ne kakra ma wo ɛma ne ntim nyɛ wɔ dɛ kama ahobraseɛ a ɛnam so abusua no hwɛɛ yɛ a yɛde ma wo no ɔma ne mfiri mu no ntim yɛ obi ɛdɛ bebree a wɔkyea koraa wo mu yɛmɛ sɛ waa ne sɛ deɛ ɛnam so abusua no ho yɛ no a yɛbɔ wo bi no yɛ ma abusua no ho sɛ ampa sɛ wosɛ na wofata sika yɛyi wo sɛ medi abusua no wotiri yɛ woba wɔyɛ mpɛnfo bebree wɔ w'akyi nana kɔ ama dukuru dadaa nana po ɛne wɔba pɛi ɛne kɛdɛ ntaase deɛ kyewso biara nana dɔdeɛ to hɔ ɛne mpɛnifoɔ bebree deɛ boro soɔ no mpɛnifoɔ no bi ne susu ho kyerɛ wɔ mu ansa na wɔde wɔn ato abɔto ɛsiane sɛ biara no sɛdeɛ nana bi di kaka yɛ no baayɛ nyina wɔ ha baayɛ nyina ɛwɔ awa ahwɛ nyina wɔ n'ato so wɔ bibu nti ahobraseɛ no a yɛn no bi ne wɔ no ɛno ara na yɛsrɛ sɛ pasa ahobraseɛ no bɛso yɛne hyɛ maka kyerɛ wɔ ano no yɛwura ma no ma ɛhyɛ oburu sɛ no ɛsɔ mu ma ne kwan na ɔte biribi kyerɛ wo wura kyena no nsɔre no ase ne nsɔre no aberante a wɔfa nsɔre no adi na ɛbɛsrɛ na ɛtiri bia no aberante a wɔba akɔnyadie ɛfiri soro yɛwɔ wo nnɛ na ayɛ ɔhene a ɛyɛ ɛda asɛm ɛyɛ dadaada nyame ko ba nyina pɛ kwaman protesi ne wabusua a wofiri mu nnipa bebrebe wɔ mu ba wo na abusua no ayi ɛsɛ pɛ nti wo ba no yɛwura nokorɛ nko a na wɔpɛ ne ntam kɛseɛ tɔ fam na wotiri ka ntam na wobɛka ne sisia hu sɛ ntam na wobɛka no so ɛyɛ ɛka ne sɛ yɛwura duada yɛwura duada na wobɛka na ntam na wobɛka nti ada bi a bɛhu sɛ yɛwura akyea me ɛfrɛ wo bi a wama ho ɛha na waba yɛwura pɛgyam tiɛ na wɔntɛ no kyerɛ N'akyɛ saa na n'asa na anyị nso bɛsrɛ bi
ama abante a ɔbɛsere nsɔre ɛwɔ yɛwura anim ɛyɛ me dɛ ɛne ma ani gye sɛ yɛnya aberante bi si a ne ho ɔden a wɔbɛtumi abɛbɔ kuro no ama kuro no ɛtumi afa ne ntoma pa afura yɛne ma aka ase ɛberɛ a yɛyi nkyerɛ no yɛakasa kyerɛ no bebree ka nneɛma bebree akyerɛ no na ha so yɛde kakra bi taa akyiri na ɔda yɛ sumyɛ ne kitɛ sansɛ kwama kuro no ɛsɛ kuro no ayɛ kɛse kuro no so nipa baakofoɔ so nko a ɛntumi ɔno ankasa no a wɔbɛsrɛ nsɔeɛ no ɔho dwumadi a sɛsi abra ɛkɔ soɔ ɛno akyi wote ntɔkwa nsi hɔ ɔso hɔ ɛpɔto so hɔ apɛpɛfoɔ bi ne yɛ ntɔkwa nyɛ asɛm ketewa mede polisifoɔ nyinaa kora baa mu nneɛma ɛkɔ so kurom hɔ no saa ɛne mede sɛ ɔyɛ aberanteɛ ɛsɛ nyame yɛ nadom na yɛwura gye ne tom a anopapa ne mede ano kɔ ano ɛne ne nyinaa yɛkɔ so hɔ na yɛwura ne nimdeɛ ɛne ne dayɛ so kwaman ɛfiri bɛma a wɔso ano abrɛ so yɛanyɛ de a kuro no na obiara tumi de dan si baabi a wɔpɛ obiara tumi yɛ de ɔpɛ ba bɛma fɛdi adwuma a ɔkɔ ne nimdeɛ no nyinasa mu no wɔsi dabi mɛhwɛ ma ne kuro no ɛnyɛ basaasa na wafa kansefoɔ ne sɔbeafoɔ a yɛyi akwan a yɛyɛ kuro so bi a kuro no bɛyɛ fɛ ɛkwan ba yɛyie no a ɛsi kuro no na nnipa de mmara ahyɛ wɔn nsa na wɔn asa akɔsi dan asi ɛkwan no mu bio wɔn mu nyinaa no yɛde ne nyinaa bɛhyɛ wɔn nsa na yɛta wɔn akyi ne nyinaa yɛto ho anam ɛnɛ wɔn ayi ɛso no mɛnsɛnkɛtɛ mo so a machine wɔn a ɛyiyi kwan aberanteɛ bi ne sɔbeafoɔ no ne wɔn yi kwan no ntɔkwa nyɛ agorɔ wɔn afɔ bi sisi a ɛnbɛtɔ wɔn sɛ ɛnkyɛ mɛba so deɛ mɛba nti ɛsɛ wɔn na ɔda wɔn a aberanteɛ wɔn bɛrɛ yɛsɛ yɛ wura na wɔtuma hyɛ akyerɛ na ma tubi na ma ɔda wɔn a nkɔte na ɛboa yɛn na asase ɛba hɔ a nneɛma nkɔ yie na ɛkɔ so na ɛboa yɛn ti nkɛ nyina fo sɛ yɛtɔ sɛsɛ yɛ paaman nyame boa ma yɛwura de tu na ma ne si bi kyerɛ no a woma ne naabɛboa no ɛno a yɛbɛbɛboa wo wow naabɛboa no wow ɛsɛ wɔwura sɛ ɔma no kwan na ɔsi bi kyerɛ no na metumi ɛkɔboa ɔma ɛnyɛ kradere akɔbea bɛma kyɛ no akra a bɛso amankɔ de amɛka mu ɛdi nkaneɛwura ɛne ɛbɛda naseɛ sɛde abotrɛ a wɔwɔ a wɔde kyekyere nkuro nyinaa yɛnyinaa nim sɛ maaba ne kuro a wɔnyɛ baabi kɔ ne wɔnya kora mfiri ɛde wura ɛfrɛ ne nana adɔnten sɛ yɛhwɛ akyiri ɛwɔ hɔ ma no a ne yɛhwɛ akyiri a ɛne mmere pɛm yɛnya ɛni a yɛdi kuro a wɔba abusuafoɔ yi bi nti yɛde ewura ase sɛ ɔma ahwɛ nkyɛn maa no na ɛnɛ deɛ yɛne ɛni a ɔba abɛka ho ne nyinaa yɛaboa ama kwaman ayɛ kama ne nua areba nso deɛ ne de yaw nso de yaw ne nua apɛko pɛ no nti ayɛntuo no ano deɛ ɛwɔ dɔ ɛde koro yɛ nko ara na yɛde wɔ ha wɔba no akɔsi dɛ yɛn nyinaa yɛn nsa da ayɔ abaako yɛn nyinaa yɛ didi nti lɛsrɛ wo sɛ woba no kwaman ahemfo bebree ɛne ɛwɔ hɔ wode ogyina yie wɔyɛ ahemfo bɛyɛ sɛ 5 koraa ne ɛwɔ kwaman nti biribi a ɛbɛsi biara woafo yɛn nyinaa ne yɛn nyinaa ka bo yɛn nyinaa yɛahwɛ abɛhɔ nom ayɛ kama yɛn nyinaa de asomyɛ de yɛwura saa na awɔ ɔbaa pani ɛwɔ hɔ nom saa na awɔ ma mpanimfoɔ nso mmienu adɔntene baa pani akɔbea baa pani ɛna waa so yɛ maame ɔbaa pani wɔn nyinaa nso so aboa ahwɛ kwaman ama biribiara yɛ ayɛ kama ɛwɔ hɔ nom ama yɛ obi wɔn a ɔdi di kuro koraa na asɛbi o
ɔno nko ara na ɔwɔ ayɛ nkyɛn yie wɔde nipa bɛyɛ sɛ 5 a yɛ nyinaa yɛhwɛ aboa ama biara ayɛ kama enim sɛ ahemfo hɔ ano obiara ne wɔn wɔn abusuafo mfiri kɔ aban ɛnɛ da asɛm obiara anaa bɔ mu nyinaa obiara abusuafo wɔ kɔ aban na ɛgya yɛ ne ngo na ɔwɔ no ho no ɛna de biara ɛka sɛ ɛyɛ deɛ ɔwɔ yɛ deɛ ɔwɔ wɔn nyinaa obiara fi hɔ biribi kyerɛ wɔn adena a wobɔ nneɛma ma ne a yɛ nyinaa yɛbɛyɛ wɔn a ne ahwɛ ne akyekyere kuro na kuro na yɛ kama yɛ de aba abɛso yɛ wura kɔɔso ada yɛ yiwu kyerɛ yɛ nyinaa yɛ baa hɔ yɛ kakra kyerɛ wɔn ɛyɛ dina a yɛbɛ to wo so na na kusi ɛna ɛnɛ ɛbɛ mu no na na kusi na ɛfrɛ wɔn no saa na ne yɛ wura ɛhyɛ ma nimonyam ɛka kyerɛ maame bi a ne ne wɔ adu sɛ ɛyi nikosua yɛ wo na ɔka kyerɛ maame sɛ sɛ ɔde na mayɛ wo ɛwo saa akɔdi nyinaa yɛ dede na so na mayɛ ama yɛde maame no ɛno na nyame no nananom yɛhyɛ mu kra nti saa na na kusi na ɛda wo so no ɛnɛ yɛ wura ɛbɛhyɛ mu kra ma wo nti yɛsrɛ wo sɛ wo ba no kɔ aman ɛmɛyɛ sɛ kyinkyina a sɛ deɛ wo na yɛ di kuro ti no biribiara mo wɔ bi amaneɛ nko ana ade nso nko ana ade nso ɛsa adeɛ a ɛbɛ kuro no nti ɛmfa no to apɛmfra yɛwura adamom a ɛgya ti na wɔnhyɛ biribi nkyerɛ wo nkɔ so Ura China, let's Ura, so parenti, no situation. About the about 2 Fukaka. Future 2 said, Pablo, and now Ura, and the opera. The people here are who said, Pablo, I bet you, and Sana, I want you. Now, 2 minutes, what I said, we are for 20. O ka se san bi pa dabi papa chi tano misa tu fu se o ma me ai na bu shan ni na wo do wo yi e go ba memma o mo san go si po ko so bu shan wo do so ra do fu ha di si e ye ka wo mo di si si e o mo do so yi e mo di ya ye be ye di obi amu ya na ka be ti ya sra o fa tu ho se ye ka e wa be sra Gauti, no can be pension. sɛ de ka ɛyɛ aseda ɛyɛ ma ɔsan sɛ ɔba a ɔkɔ do nyinaa ɔpɛ sɛ ɔkɔ kora bɛda hɔ na ada mpo ɔda ma saa hyehyɛ yi ɛne ɔtiri mpo ɛne yɛgyina so yɛde aseda ma ɔno a da se buru ɛne sɛ ɔyɛ nan deɛ ɛbɛsra ma aberanteɛ a wɔba aberanteɛ ɛdaa na ɔkɔsi ada ɛne ɔyɛwura akyi dɔm de ne kɔ asɔre ɛwɔ aso ase na asɔfo no a ɔpirikyiiɛ no ɔka asɛm bi asɛm no ɛne deɛ paa ɛna mpɛ sɛ meka na mekyerɛ no abɛto wakoma so na sɛ yɛwura makwan a wode akɔ akɔdu akɔnya wɔse bible se sɛ wopɛ sɛ woyɛ kɛse a adeɛ ɛhia a ɛyɛ sɛ wodi kan ne sɛ wo ɛyɛ sɛ wodi kan brɛ wo ho ase ɛwɔ nipa dodoɔ nyinaa nim na dɛm ɔna wobrɛ wo ho ase saa nipa naa wobrɛ wo ho ase ma wo ɔmo ne bɛpagya wo deɛ di kan ɛhia paa ɛyɛ ahobraseɛ akɔgyadeɛ de ahobraseɛ ɛna di akɔnya deɛ ɛtɔ soɔ ɛhia ma anida hɔ wɔne na hɔ ɛwɔ akɔgyadeɛ mu baa wo bɛyi nyame yɛ adom ne awura makwa ma asɛm bi kyerɛ no a obiara bɛpɛ sɛ ɔbɛba abɛka asɛm akyerɛ hɔ deɛ mɛsena wo sɛ ɛyɛ sɛ wankasa wode to wo ho sɛ wobɛyɛ bɔ a obiara wabɛto ne wura agu so na ɛma wo na ankasa a ɛbɛto wura no agu so no wone sɛ wohwɛ na wotasetase ɛnu sɛ wonka no nyinaa mom no na woanya deɛ yɛ na ɛno na ɛbɛboa wo na woatumi agya ko menka asɛm bebree nkyerɛ wo ɛyɛ dɛ ɛfie ayɛ ne wo na ɛbɛtena deɛ di kan ɛfie ayɛ ɔdɔnko a na ɛte fie a sɛdeɛ na nanankɔ bi ɛka no ɛfie a ɔdɔnko a wobɛba ne yɛ nyinaa yɛtwa ahyia ne yɛ sere ne yɛ bɔ nsiri sɛ yɛbɛtena ase ne yɛnya ntena ase aba ne yɛ nyinaa awura yɛ abɛntoato akoa sɛde bɛboa ama yɛ wura pakonya apagya ti bra na bɛboa na akonya mpagya kakra a mɛka no wɔno a ɔba no sɛ ɔba apagya yɛ musapanyin ɛne kwaman kuro no nyinaa mu ɛde no aba wɔda mama no kwan na ɔte birigye no Adamma ɛyɛ aseda ɛde ba a sɛ sɛde akokɔ no na nkata akonnwa akyi sɛdeɛ wɔnyɛ pɛ sɛ ne nkonnwa baa na ɔbɔ na ɛyɛ kora de asoɛ so a ɛnɛ ɛfɛ nana na ɛtum
Yenda. I'm going to go. We got a guy. About it. 7 but was it? 792 a social and two. There are 72. Now I'm telling you, and what they say, oh, man, I'm not going here, and I'm not going to idea. Going to quite possible now. Going to quite possible now. Focus on so smart. I tell what put in your said a quite good was in you. Because you need a say, I will feel what happened. Go on, a fool, say, and my child. Can you? No one buy it. From what's it? When you buy a car, yes, but so we chat. I never knew that's what you want your power. Papa and a mama. Also, we need that. Oh, yeah, they're also we chat. A new set of barbers here. And I'm also to share my life. In the catch on. You will put your arm. When your mom up in Kuzo, we will grow with the Kuzo. Your papa, I saw a man around penny on the master. But if you more happening, when you know something for me now, woman in the world, if I didn't not charm, the one is out of who are down. You know, not what's the nature? I don't know. Yeah, Laura! I come up here. Up here! I said to my I do my own 4 bar, I will live with a and yet I do my hair. And young Canada, it's so we are the fire. Walk up it's all about and middle and Casapo. I said, my own oh, my young Achenabin, any of you. And you over the straw set. So then my soul says, I manual. And not to young there. And your home, I demand. So won't come out of it, won't come out. Your father could be open one day. Oh, yes, M1. Sana also M1. Oh, man. For pushing a form. It's you, Papa. Abusia penny, and Abusia, you know, I come from Roman Podano, the big tower, some over, who believe in the Avena, the open away. Oh, yes, I watch here. And a telephone yard as a hat by a man and that. Swan Fidiana so we told you to you, and the other. Oh, but not to your opposition, when now, when you want that now, you know, now, in the afternoon. And now we are going to Sandra would be a never be a little whopper. Or they say, well, we would have paid for the bed and the cancer. They have a cancer one. You are a woman. My family is beautiful. About the over. Shadina, the Sylvester Amau. We are not the group that was the group. Then, I'm the young. Ninkasachwe Abratia over. Ayo, Wahoni, Tunya War, and Anthony Kakramania, Venezuela, Aquaya, na That's your group. Ono Oman. Abratia over. Kakra, the Mekachrawa said, and this year, a Yama, Ya said, there was said, and Ya saw the man. There was just so be so good. Papa, and then a penny, Poku, and another snap of you and him at Obai. And for the power one. Farmers so you are telling for the free farmer. I don't know. And I'm
esa na aso wɔ hɔ ana na kyame nso yɛdu ha o ha de yɛdu ha yɛso lɛti yɛde yɛ sofo ɛwɔ ha nti wobɛdu ha deɛ a ha de yɛde a nti serɛ wo woba no oh nyabota maso ɔbɛdu ha adeɛ serɛ wo woba akobrasɛ nko a pɛtifo bebree wɔ ha yɛwura pɛtifoɔ ɛwɔ paaman bi a wohwɛ wode wobrɛbrɛ ade bia a wode biara wowura pɛtifoɔ pɛti paa papa wo nyinaa sɛbi ase bi da bɛbafa no akyerɛw so a ansa na ade bi wura ho paa na woma bɔbɔ ho na woma ama wo akwakyerɛ ansa na wokɔyɛ sɛ sɛbi paaman ɛyɛ wo dea yɛwura ne dea Srena Esau. Kalau ada berburu, kalau ada rumah penjual, paman dia wah awak dia, ayah dia, wah ayah dia. Biar jangan jadi paman, kamu dia rumah. Kalau berburu, yang sering saya ada apa? Akan jawab apa? Kalau berburu penjual, kalau orang berburu penjual pun nak susu. Kamu jangan cari orang berburu penjual. Now on and back to what I do. Oh, me, I say, I'm going to I thought it was never singing. I thought it was never singing. What a tragedy, Sango. What a tragedy, oh, whatever, my friend. You're not a oh, yes! Yes! Sure. I said, you was saying, you can't ask that on the mouth of our penny, and you push your penny, 7 men, or my papa, and see, that's a very so. So, I was one another procedure. Baby, I got theatre, like a procedure, you know, power. So, I was surprised. Why is the branch and another form of my and I don't think I don't even think so. So, was sitting in a and then a baby was so my other front in a case and then we see and we see also and then baby was all my so. So, about the city. You must say more something. Say, yes, I say, none of your papa, or about tomorrow. Oh, sure. Sure. So, you must say more something. So, you want to say, I say, to you. So, you are in port, a Bahama, and be a down, a hop, and to a man. Sure. Sure. So, I don't be for now because a man take up my master, my and they were sorting. Sir, my the future in a body, and wouldn't be paying now almost on umbrella. You are so. So you rest him. Was it? So I can say, you are now the fun to you. Now, so now we're fun to you. No time, one year out, and they are by, or better now, and fear you know, and will say, I might the fun to my boyfriend. You will try and ask a layout, Emma. So, you're not away out, or one sending your penny, something and a man, and son with me, I my layout. So, say, was say, I'm saying, I'm not area, or my dear put through baby. Ah, baby, I will put it in the chest of the Yaka. You are, will be searching so for you. So,
So we welcome. What's it? I don't want to pass on your bed. Let you all know what I will see your proposal. I will see what you are asking for. She's in a Livia Panama to say about airport land. So, about you are nearly out of air. So, you are saying, only now, so yeah, 1 year ago, there's 1 year amount for accident. So, John, say you are saying, was say, come on to me, and one man and other, and my uncle for dear one crater, 7 days back, no, a crater about the Bassadia, now, by him and walk out, no one about the sea. John, John was a bush penny, a woman with 1 night, the Ecopia, on the church of Amon White. John. So you are about to about the Americans here air for my you. So very I'm about to you. So and we are ever from mine. Now, so what was it? Car, never, was if you was it. If you was here, what can open now, so not Masana, what
Mama,
Tipinale na no. Tipinale fada ma pa ni na no. Weta. Tipinale na no. Tipinale na tipinale na no. Akase. Weta. Akase na kasa bena no. Yamba ina ma. Yamba ina ma da ko ani ko. Ani ko acha boso. Aba kala bata. Rakese, masa dari mati juga. Yang kawan, makulah semua. Ada baru sebelum wajah bersumpah. Aku sudah matang mungkin. Kalau dah kasar mati. Yo, semua berarti. Kamu pemuda yang panggo dia baru berusi. Foto dah foto. Oh, cuma bos nak makor dia. Oh, dah senang dia. Oh, sepacam apa? Aku celian di dia makor. Aku celian di dia makor. Nak bangsa. Oh, di mana kau jadi sen? Udah cerita macam tu. Udah cerita macam tu. Apa ada cuma orang sudah berono. Betul cerita macam tu. Apa ada cuma orang. Apa ada cuma cerita macam tu. Siapa ini jam yang berapa ini jam yang dia mau pernah ya kita tahu. Aku cakap betul cerita macam tu. Siapa ini jam yang berapa ini jam yang dia mau pernah. Aku cakap betul cerita macam tu. Yata utiba oma. Aku cakap betul cerita macam tu. Yata utiba oma. Aku cakap betul cerita macam tu. Ada apa mama penuh. Sudah maafkan pembunuhan kau. Wah, itu nyata kau nanda berjasa lebih banyak. Oh, nyata yang kubur. Kalau saya di bawah punya bas wah, saya berada oh, tu berapa tu? Dia nak sabun nak cakap